Previously on AHINTASEM. Hey, me pacho. Kasa na mitie. Makantam sembo sunchiro bia. Wakantam. Na wakantam na uboy fama nene. Eda so yentam bi. O kasa na mitie. Me kache fese edupoko onyo heneba yes AHINTASEM ti se Japan ne ntati afrititio resanti nyame obo so ni asase nhye bi no Hey tete shaya chu so me feel bi wo Danyamias. The tempest cousin Michel. As a mazambe. Ayo ba kuneduna udinechino. Why then? A camen qua. Chum who free no. Sese. They account says, as went to the ecoso. Then ecoso. Did they see who come in now with a 1 day? Mean too, then I was soon a treat you. Send Yet it is say. Nedu, Mobusi, be you when want it. Hey! No, you don't, you say, be won't fear. Me a demo. Not doubtful, Aku. O free, thou best slow, free who could do Fiana. Oh, yeah. And also 1 day. Lord, Henaku Yalujune Baneba Bone. Sana, Kwanu, you know, Piano Quan fast the wheel. I said, Papa, no, I can say you. And then the two for Sean Hosso. What a to warm for not sure. You don't make a year in trap. Why? Can you, Jamini, be a mayo? So, I mean, so I'll be trapped rock. I see it, and I'll tell you. Oh, because I can just say, remember, movie. Therefore, someone about to help me anymore. Yes, and beer, the green one, yes. Therefore, assemble. We are say, but you say a croon to work, now cousin Lansana and a worker. Therefore, assemble and see a boo back and see actually me say. Okuman and Eddie, Adrian Nassano. Okuman and Eddie, none of him for Adrian Nassano. Didn't I say therefore? But you said I'm not Pamela. Continue just and me. Umbaya, almost seem to you say, Omujina Mamma Council. Nti, in family and common abusion for. None, no one dinner was Abarias. Sunny Sainty, I know Mufu a bit in me back as in Rachel. Say, our Henry, Nisa worry about and Wonga Kawa. And I say, what did them? Or therefore, one more kind of woman, I say. I said, no, son of Zumbuamuso. Let me put a country say. Sitting be a Swabus, a pen in your beast one a year. Nina Bacomano, just a Modeca. The catcher sees you just say, Wo, or him, wo, we in your bay. Say, who could born 1 year.
So we are what do bring seminar me how you remember dino no ono or two sua your friend Toria or him put the campus was a piano. Therefore, why are dear pass or more same why? If we say Yakume will be fiawari, yen tin what's him Buenibia, when ye fear any pebia boneda. Into a dear no movie and one would see ya, or therefore mutim to 2 a night, ever when Becca's as a movie. Mo go buying us for. All I know who say, we took Pimpama, we trade them. I mean, sure. Pa. Nasanya sana wenyano fasa kudu. Therefore, me dawase. Na de tie bia anso no. De wadwene obi o therefore, wunwi aba no wo ho ma me ta wachi. Sa so na me. Dase pa. Binti me wasi o. Efe. Sa. Se me ni woni na tutu fam. Aka se me gum. Aka ntamugu so akata so. Wotimi si machi. Eko kan asam no. Efe. Aw. Men kasa senti. Asam ni nsini mitiri mu no. Men ka ho. Maka. Se na ye ya wo ansi utima baba mama ne no. Sa pepe. Ena to me. Na we fi so wakantam. We fi so wakana na ntam kase. Entam. Ah, osafo a enya ntam krona na wo kan e. Sanka wo moni pada sani bia mane. Ena oba pepe mama ne. Ewuraba. Entam bia dantam. Se wo ni ne be wu a. Ye wu. Dudu fi wo wei. Emo time de maka anse mitim se na anse mitim na timakrawo won kra me sa ada de be maka unim sunsu aso de beba na making so dudu funu emo tiwa ne akọ bye Efe Efe be se mi wu. No nim so no so be wu bi. Ana efe yesa. Na no. Ni amobo. Kwando. Na pempa mawe. Wodi agoro achi. Kwando. Nseni me kukosu fie. Enya mama. Ame mama papa. Biankwa yete. Obi mpomma efie anko ne fie. Enka se oja ne taku. Na asempo a ha wo befa. Bi nsi da. Kopem se ekofa afrempo ma abai. Se mona fufu mpo na beba abedi aburo. Ipakwa no dru ya. Ade beche na na wofu ani adaya wotwene ni ahweda obi mpa mani mu ha modi na gina ban eni na di agoro no wona so koya esi wotwene ni ahweda kamia yese ye different poma aba afie na sensem ni sisi efri se yemi no nko ate na bibi se nkoso Mami, inti o kama mati asi ya. O pache se friend poma. O ebe ifuana. Oh. Menka so ebe ifu. Nemu. Nene. Ene nema obe fia. Isisi. Enu na nka ya ese. Nemu. Nsi sudua so ebe ifu.
See, wanyini. Tunda bia bibi ho ma me pese me chire no ngo ti ase. Asem bi wo ho mo eto. Empa makoma. Ede madwene. Eso de makoma akoma de. What did you? Now the madwene a adwene badwene ho no hunu muaya. Sefata a de bisi saso. What's your answer? What's a mamre? It is it you. I know she. The idea is say idea. What did you say? Ene. No hamwana. Country. Only just ba. Mbano. Amamre no le bai. Mama ko nyatena so a asabo wo mbe ka kire me se amamre kwanso nti. Na wo mame. Enko kurase. Mfa no ko be na busuafo. Ifisa amamre kwanso no. Ohene enware obi a nkeka wawo no. Ati o mu gina amamre no so ka kire me. Aye kontre ne jase. O ma no se ma mo de bai no no. Oh. Papa. Ena emwa be na ode ma wo. Oh. Sintra me kana. Sase bi wo ha yemfa makoma. Menso me twen mo mo nwene, o mo nwene wie no. Am so me pe me mu aso. Kama am de ma wo. Na be di amamre no a kire wo mo se. Se wo hene. Edu bi se konyansa na de hye edu bi yade. Na wadi dem a en found see ko naso na sa wo hene na kokon ko bo ma ho ban na ko didem a etu ana papa tola bia meka bibi se nka wo so utimi frame na eni die kwa so nimisa country ehese enka eye wono na yere anase ne busuani bi ana ne ofa ase ne maame a nka obeka ne waka na ana anati odo asem na wakoma Anachi, odi asem na wakoma ntam ka say asem wo ho mo a e de kwadwendwem no kwadwene ho odi kwakoma mu pepepa etu obeto wan tutu a beto sekai ana betwen ba nati me ka tire o mo say e sound say oyi wo hen na ote akonwa so na kokon na okodi dem a yentu wo no sa na me yire no so no me ware no no na dem bia ni ne ho na keka wo bia ni ne ho edu nti no amamre so bo no ho ban se ohene ye so man tara wie no obudu a ahye wo mu nantante sesede otwe a okan to kwa no ntimi nko le kwen o de koye papa akomni nchire mu senti na kontre ohu bia no wo munamuna no ohu bia no wo muna ohu bia no wo muna menti ase saa papa mi enhwe niema bi yie esanse aboa onka wo no onfe na se enchiro Tete wo frame your bejina ha kasa me ho e Teta de asema ade mbibi asifie Tete kasa me ho e Kwedu e pese me nu ya yanko fan emunchi kaka Teta de bone be na me de ayo wanya mhwe no fe de aden e pese me nu ya yanko fan emunchi kaka Tete unim se me nu sa na ya che nti bone bi mpo na maya mesro ka kire me why na me mpa ocho why tete na wontimi megina ha sei enka se ya yonko fa me pese emunchi kakra se de mboni nti ya wanya mhwe if se me mama ni papa ka kire me sei akola enyesa Tete
Unim so jami amewu. Mini obia. Krom ho say wonko ani mani da aso tete mesro. Why? Me dey so why fam no hwe. Tete. Udi mesro tete nkotoje gufo mesro. Tete mesro we nja me wonko mesro tete. Tete uja me wonko amewu o. Oh tete. Tete. Tete mesro why? Yo, o ma komfo. Senia, o therefore esie no no. Wasum a. O therefore say, wo be hye mra e ma yen. Wo be hye mra ni mra ni yedi so. Yedi so. Enso wuwu no kwa na ekoso. Ye no ani say na amre. Enu tu o therefore say, me mo asonte. Se wada ni wachi ama yen ya, ma yen hu. Mema wati ni se sa akwada oto kraman no to ni die panyini ni hwe a opanyi kro no ade kwa dindin onso to kraman kro no a no to ni die se asebebe dabi me di ka be hye mera bi maamo emera no mudi so ana ti manu to de for se emera no a me hye maamo no bia na uniso Penifo yesempa therefore we dey kasa chance o ma konfo itieu na oka itieu bia na muniso bia o ma konfo pa cho wo jira he bisa se eye wo se ye buso hwe penifo kan si mi wo se sebe prebiasa so bi di kusie bon kwa ma wodi a wo di mire ya bo mani di kai se di hie obi a okro biam ya de mawo di opa bia ya de mawo na se bibi kura se ye nimu a wo na wo se ohu na se krama ehunu ankyira na adwo a adwo ma na be hunu akyire si asem so pi ye hunu sampa ye daw yo empenufo se yesere nante ne yesere kwan timuni asem bia mekra mu na akọ o ma konfo me wasam ka sebia bru sebia nyaado empani se eye krokoto yi nya krobesen wate ya ne ade kuro na akom yen asem a wo ka kye no wodwen ho ansa na ka kye empani fo wo fie bia na wonwuram asem na wo ka ye no wote ni ye mante anka meka wote ni sen wo ka ni sen ni anu hwan na chichiri kuro yi ena ni yankutim mi bisawo o san obi ni mo bi kire empenifo se kasatente we entoponko kwai defoko na konti defo sumana me suma hono wa anko defo me ko ka bibia nanam da roma me ko me ko to abeku nkasa kora wo opani de fi ama me de bibia to manim ana mo antie na mo kosoa ye ne omo ye no ye ne amon aswade me ka asem mo ntie me penifo defo sabi penifo say ye to yiwan edi yeti ye fa me die ho wo se sa no mba ye dia me penifo mo madwe whatever media ka be ya wo fo di amono ka falifo na ebia mo na makure nkoso so mo ebu wasem nim tia yam twem nya so mfi kroma no mo komba bi abusia pani naima we di nyanu sabi empanifo se ye de ahoho ena chichiri kuro enti se emra no ena mo me enhye mu kana dawo ana baba cho frame wo se maka kire me de nanso mentimi nyina asema maka no ko anso ensi gina ye bia ma me safo a anaba pese me suma wo du kokokro mu ho na ko ye nhwehwemu e ma me isan se me ne mu na me
Munya me ma wanko akeke o. Na emo ye maso esa ye meni. Me pese me hu asem no twotwo mutwo. Ansana se message na ye bia. Nana ba. Me sorry ni kasa. Me pacho ni mai fenko jamina epokesi ne mu ohu. Ko mu asem. Ba ko fo nantie. Safua Nana ba. Ya wo kan na mti wasipa. Anka ni yiye mu mpa. Zenka maye nkwa ni bi eduwachi. Nanso pesa asem e kan ye me ensan ko entem. Temma efe duwachi sisi a ani beba ho. Enso asem abai pesa e kan ye me ensan ko entem. Safua adaroma kuma me wate. Na ukoba me chawade e sombo a uri mfida misre na nanum bambo entoso na nanum nka mo wati munni wachi mo mo ba na fan komraso yes. Kunadu nanse hu ka ho mame me ba afia me ne wa aduane yedi na sanka baako nanse me ba no ateme die no wadi wodi ye dampo na me ho kanwa se do besie pia me atwe ho adama ya oboni bia na me kwa na me si me bisa die koso okuro na na woso sana na etie die koso ben na ekoso awu na ekoso okuro no isan se mmia madamfo ako ba fie ha ya odu fie na wawu abranti bi dije ebre maame odi jane bre maame odu fie na no so wuye enti no me de me suro wai me nua sesen na sama wuke me nim ho hye sama okay me nim ho hye maame na betuma kire ya asem nim me nim ho hye me ya akra de na me nim enhye da nyi wani se de wo unim hye no me se me de me suro enti me suro e pa cho me te ho ye me why me mpa me ho asem kwa enti a why ya sesen Papa, dear na ekoso. Papa, dear na ekoso. Asemi maami yawe obi ajinani. Yawe ni mu aye den. Obi anya hwe emfa ho. Eba. Onyo na mu ya metufa o maami yare yam. Ami be yimeni. O mame, onni me hunna mo hunam. E dompe mo dompe. O klase se awose kasawo. Wa osi makonkon. Osi kasawo. Na me ambe na mabon efom no. Onyo mani ami hunu. Papa. Me mame eya wiye. Nti no, wankasa ohwa ete osai. Hwe senya me mame eda ho no ho nya omobo me so ho ya me yire me ho kani ebra me ware me yire no ye de nitwapoa awo man timi de yare no mfa me ho se me yire te sei e yare da ho na mfa me ho na me se be nyado na kama bodam Papa ani o mindful enkasa eni o man konfo enkasa esanse nia woye no mentimi ma bi ase ebeyen so ayemfa ye ho adwen bibia oba wontimi nya hwe oba na owura ho no wopie oba na owura ho no wopie ede na ekoso papa yemfa ye ho adwen esanse me maame enye wono na da ho no me kai me nkra bre mu a se nia me ne me maame esitia
Na enne me maame edda ho ya. Ohene yeremua. Or therefore papa yemfa ye ho adwen. Esro. Na me nkoye. Ana mombe me ntuye. Ka unu se yare enimba. Na so ekwa atwentwe ne nase. So man komfo na so me digya gunu chem biudia. Me digya be gunu chem. Na so boye no. Na akata ni. Empese be waya ni mu. Ebia me shirama yen. Ebe so na ye no me. Ti mompaye. Ye mompaye. Yemfa ye franso entu oman. Na me oda hon ha me cheo. Therefore, we are Mr. Kasaka. Chewa. Menka sekoto. Chewa. Adai. Some didn't ujina. Penny for the sepi. Kukumitre kwati kukuniwa. Na so takunti ni baby. Owona wale say good dem horo. Enti na ujina. Suwa na wabo no good dem wo mpaso no. Enu nti na ujina hai. Ankoto me. Akoto. Asa hombrasiye. No kunkum yai. Aponi be ne wo kunkum yai. Wujo na wo bo. Owu e bo. Ade. Wo na penipe upupe wa kwatro se mampom. Ubo mi bia otirimboa. Ubo mi bia otim. Ode fo e masamba bi. Ubo mi bia otim. Aha, chewa. Ani hwan. Eti wo no ode na paka be su fie ho ana. Be yenya de pawo. Be yenya de a sese nipa akọje be si fie. Eti kroimu obia fie owo nkọ. Obi fa dan chi a tim. Wo fa dan ni mu a tim. Sese yentu yam wa nyina afo ana. Hwe. De wo ye no. Hwe so nyina nim hwe me. Aso aka wa ka me so am. Enyo. Wodi ye de kuro. Ye na nanam tim. Ni ya betena wo manam. Ni ye ni ahoto. Sese mitu we me nam na boade twira na me ho yira me. Adan. Yesrew. Anukuro bi ewo mu no. Ka che yen. Na sebe ye no so na wo gyae a gyae ne ho nto yen. Sese won firi ankokura no. Nyame edana no mapata ba ko beto. Chewa. Wo be kan kura na ho nto. Onka dawe. Minimum. Na o man ye hye ho nto yen. Na fi kura de aburu so. Onka. Chewa. E dia pa na wo gine kura mu. Ha? Ya ye bodi. Wo so fa ha chewa. Wo sene ha chewa. Adan. E dia na wo hwehwe. Hweyi. No kura bie wo ka. Onka. Ni entu ho na mo. Na kunte. Isi oburu. En fa so to na nanom. Ye pe be hunti. Chire boa. Se wagle. O man konfo. Ni e de chichiri kuri. Iti bisiramo. Ya fancy o man konfo so. On hwehwe mu mayen. Na se eye no krese be ye no ho no nyaye a. O man konfo bete no to. Devil. Chewa. Devil. Mabumfu. Chewa. And for say, yeah, we're going to be near Kosukum when it's your home. Huh? Chewa. Yeah, we for a woman, catch them. Ubi nim ochine mu asem. Ebit my me penny for mu. Ebit my wa. Ebit my wa busuani.
Die wo bia na ka. Na fa den nkwa na mewu fie. Na bibu ba yeda. Papa ko na sire wa ere. Na fu adaru ma ni wo. Next, Empany Force, Boffrey be nice and cosway. You know who said you were dead, and then Michelle, more than Bianca, may catch them. Tewa on yet. You go to night, Tewa, my cat can come with and I know Bahamica. Let me put me snippy, or because you won't be, won't say, or my comfort. I don't care if we finish. Go baby,